AC Ohene and Carolyn Omatnase abusia mama chi ya hene wa yeah but you be a hoye nyina hoye Adom ara kwa the radius yes ya na nke ni je na so no asema betu fie enjina anoma no ye friend central fie din na ngata ye asem nto fie wo de ma asem nto fie ho na behun se ne wiasete ye wa rehu se nya adwuma mu ne ye wa nka ba ne ya to abesen no ye ka se mpani ato abesen no a na je ze woni we besin ye opium besin owe a wonna entem na owe ni nyina na se be ekola wano de se ne oba aka lipstick dia ka se mpani ato abesen no a na anibre abafie woni siripe adwendwen akon be fa so e de atoto niam enkanka se ye owu a multimedia to abesen no yes AC Mati Karo AC ibet ma kan bibia fa yi ho kakra ye ka se dotiye dotiye Karo eya na nkrofo e confusion kakra dotiye ye abrampoye ebinum adwen se eda no memenda no a Christopher ne manimfo bebre esi yi no da no yi na dotiye so ye SD ni bia kwasi ada na se da bi dotiye ye ohene anase odeshi mubi ayi okay abrampoye na dotiye ye na nchini him na atuo ye dotiye na chese obrampon otitru bi odeshi bi ohene bi ato ene ye na yi ibu ana otwemu nyina na da so ayi no okay okay na se ye ka se sikasa onse anke ye de nsanfu tete ho no akiri apedeshin eba be kan ho kwasi broni ba schnapps na de be kan ho na ema ni bia kwaku chimuja kutwa jafi nwura mu na ya chechire ne de aba ni nyina ye de boaboa na emu na fe anibue ekoso ne ma dandan ne ade no na eka abamu te say ye nuen ya wato yi sebe ye ka mabusuya ye ka ma multimedia nti mpani transia no se da bi enya nsanko a na ye benum wayi na se ye be hia sika na ye de akoka ni bi enti afi nso abode no a meye ensanko na ensamba na ojaba na brode ba na banche ba na emum no om hyase se om ogi sika aka ho nti we de ye sika sa na ye gie in actual fact na ye cash a check a foreign currency na emum no djuma na ensa editete ho no ebeboa ema eka ne obra beto abusua ade ato wani no akofom eno ne sikasa no ensa okay nti esno ensa no esno sikasa no ya de krona ya de krona na ensa no brother eso ene mani bi wo ho a obi se ma bebo in kind ensa o nania okọ twa abede bae ebeboa ensa wani bia na emum no ne odisika ba beboa na hospital bill na adaka ikoko yeye ekutua mochirim ne ade nyina no eno na yesika sa no okay but also what you said there ena adesidie oh say Abrahamic religion, African traditional religion, any religions be cultures be jidise obrebi wo we echi aya ye we ye nu awane ye nyina mpa ebo ne se obekwa kotare Abraham kokum ne kwakoto no anaso obekọ ye na no ma omo fi old Ghana ba ye no ye kwakoto no seti saade na ya kwantu no otu na se otu kwan dia ohia eniema bia ode beko oba ebi aboso ne ye sika akra abo ano ode betwa train ticket anase ponko bi na ebi ahonhom de no kwa obetua ka obeduru bebi na sukom de no obeto nsu ya no mtino wahwe se uta kwa yi a obehun se ni wanya ni ba bi kwa ye de no kwakoto adaka mu de no akọ asiye no ye de niema bi eja no kwan ebi ni mereduku hankaji medikan yakan ebi ni sika kakra ne de ama no ebi kura ebi ani nika bia no pepa ye de ama no niema kakra de si de nso se ebi wo ba entuma asofo ne ade no na ya tibi na eno so ade si de ne bia no
ɛyɛ symbolism egyina hɔ mabribi ye gidi sɛ ɔbrɛ bi ɛwɔ akyire the hereafter life after death nti no ɔkɔ no yɛnhwɛ ne yɛnya ne kwan amache dede nwom ba kon sɛ yɛato sika ɔsaman foforɔ a wokɔ yɛato sika atwene ho wokɔ afa kɔma akora di kan wuɛ me papa di kan wuɛ ansana sɛ be o auntie wu enti no ɔwɔ hɔ enti gye wei kɔkɔma no yɛgyidi sɛ wɔn so wɔne bɔbrɛ bi wɔ hɔ yɛmmoa wɔn wɔn nkɔnkɔduru hɔ na wɔn nkɔnkɔ tena yie kɔfam sɛ yɛnyina bɛhyia okay tie no ano no ene nyame yɛ adom ɛyɛ yɛnnua multimedia ɛne nkanka adom yɛnhyɛ ho den yɛwɔ anidasoɔ sɛ daakye bi yɛbɛhyia AC beda se ene ebra manyama yɛn